community center Eliano Kwadwo social center wa niano ne osikasa etwatro nasa de abusia eka wonti pam ho Amankwah pam na iyo enna no na edidisio no 26 27 28 June 2026 afe mpino ne aduonu sia ewomu ye ne da etoso aduonu ensia aduonu so ene aduonu enwoche ena busaka wote pam ho wade papa Amankwah ayiyo no ehye jese adofo a esadewo na wocheda eledi ase se mokwa na mode atuye ntim ni kotodwem yakwa ona wantimi ama no yakoka atrewo medano edu honma abeye abusia emmoase de enne yedi ennei abusia ka wo bom adofo free atete ne benche abeboa ama yedi na wocheda fefefe no saa na abusia esese ayiyo ni dura yake kancha ona wantimi ama edu ha abeye mmoa asadi abusia esha adofo ne ejamfo enyina enono edemase se be anisa medase teacher ketwa ana wayo chere ni mabranti amene ne ya adwuma obo adwuma se beme na nyame enhira yola ya osebo nso atakra ba bia wo bia beme na wada matieme are kwa ma woso tieme bi ma me jemfu a afo sai wo fa ya chere ba bia mo bia ya ho se Asante Mampong report ya sabi bia awo YouTube enti ya waha ane adrafo nso ewaha wo mo so efa no wa TikTok isanti bibia kwaso bia no mo beti bi mijira ha ma mia me nua pani sister fie Kwadwo agira sister pani awo fedua won seda ofrotia no ma Kwadwo papa bi lawyer wo nua ba se wo ba ya wono nua no nyina wo kutane nsamo pelo baako madam amonye na mofani wo nua ba ma na wo chida ya jenti madase ya dasia enyama sister fie atrase na mde babro trase jora na no mesai ejira habio babia lawyer obi ana do aso afemi sasra abapa monica babia obi afo aso afemi sana ya ma me jemfu ana aso do aso afemi esabre mi jira na mjira ma andi ene na yire adofoi ese omotiye bisama papa mi fie wo adura omofra adura ton ena adura abusia hyewo amo bresu ama wakwaba ama baby atna fefefe adofoi ntimi kasa mo free adura ton na beduru ha abusia hyewo nto sori saa no akọ kanopia tiase sika akonya mbatana so no sika anu ntira mso ho baya mokuta mo sam 200 Ghana cedis ani anu ne abafia mo bo wadi esi wonso na metira obapa Monica lawyer jamfua na kabusia tori nyina ejeya ana meda owura andi eno hokani abufri adura ebaye ase damasia jama damasia ebru wadansi na metwa so ewa lawyer mema say mo ade nyina madama mo fa mo aso enfemi mama ekra ma wo ka ho bi mema me jemfu a wo fo sai wo fa ya kire ijira ma owura no owura yire pepra e ka na me ka adura du so ne wo kunu na e ka sai wo mo se wo mo ba ya wo mo kuta wo mo 200 Ghana cedis wadaro ma monye na mo fanti na wo tweda bie e ka so sana mijira ma me na na wa hi prosai ne manyina wo mo so aka wo mo wabu wo mo so wo mo ba ya wo mo nuanom ne mo ane wo mo kuta wo mo sam openo mieno wada ma manye me na na mansa ye mo ade na mo fa eni na wo tweda ya genti madase eda mo nyina asia enyama announcement na eguso no ya twero bia madaroma na ya betire ama adofo ni ejamfo nyina ati yo Monica baby awo bia wada matieme ijira ha me jira ma wakola wona ne ya adwuma ma me ke ne wo ma me
wakola maame ke wode na ya ba ono maame na eka sei wo mo se wo mo ba ya wo mo kuta wo mo nsam openo bako Monica si usu anka busua nyina mofa eni na wotweda for Massamani dear Makasayaka. Our Monica Biana Dwaso FM. I sabre mi janem drama aye papa Amankwah aye apam Amankwah tia sabre ye didn't know what today. Aye ni fie for omo aye chairman. So for mame and a dano. The chairman and a timati masam and a making. Timati chairman asam and a making. Ada foi bomuju e bomu ten santene kama edi nom eba tu nom de do abebo dum ama ye di enlay awsebu shamo gresu wa hwa fe ontiri kase ofa ka fet matin chairman to na dura entomo nka bibi enche nananom abetufo anunti ensai esi eye Monica Soa Naka nananom eye abetufo nyina 300 Ghana cedis sadie eye tenants monte eye papa Amankwah apam efie wa chairman ese nananom abetufo eno no amse Monica Soa Naka eye nananom betu abusu nyina mejeya ena meda anuano yi ase wada sina meto so ha mi wi amejemu ama mekuma Ewa me akwa be ma ba bia wo bia wona ma me jemfu amada ma montie me Ijira ha adurafo mo ya de wo Nyankopon wo nhira mo wate Ijira ha me jira ma atemage Ewa me minta ene mama Enipa me ense ya ka wo mo abomu kasa akire mo wo mo se wo mo ba ya wo mo kuta wo mo sa million ba ko akiripo ahenum Ewa me akwa be ma wona wonu ama mjemfu aloya abushani na amanye na mofani na wotweda ya genti madas Yo na nanu betu abushia ni samani die kasakakra enuafo emma obibia me samani die kasakakra Ichina ha mi drama mi amade ina obapneni Mami Kwadwo yado Ni dabi chibema ene dafomi Bema Amankwah pam Mahina no densa so Bempa onsi so na waham Asimini mi kuna wakwentu Na wasuso mini mbemu ye Enso antwa wiamma Mikufime sabon kuswa tofom Ende wuse kane sayadi di mikunde ya Ende menia takokowa ankasa Etiti wati o Amankwah si pletu obuswa sabde kazasaka misomo fifi Na mishe miniswa gufom Na dofoni edanfo ebano Abe mumenisio Amo monso rao ubi Etiti weti Kwesi brani winsati akro Enye kwa nketwa Manano mida mase Samatina kete yiswa mame Obekwe niswa da nanano betu ebushia afe Asimini wakra mebushia ba Ebushia trimeta henshale nko Wapla muni nisio nkwa beba Debi Yabushia yikasa mwina yeka Kwadwo yado Dama Amankwah pam ne dabiti ba Oni ne bushia Omuso mo baya Ya ba mo muse bushia di nsuo ema dofo
ɔno nso aba ebusua si ne nso ne kuta ma brɛnsuo ne snap ɔkuta na brɛnsuo mako edu sɛ yɛhyehyɛ gu nkyɛnse mu a kametumi akɛsɛ yɛawa bɛyɛ duo because wohyɛ ɛyɛ akɛseɛ ne dua ɔbɛ kura ni ma me kɔ bi yɛ dɔm ne dabikyi bɛma manko apam me nsɛbɔ nkoma deɛ ɛna dɔda fam yi ɔbɛ kɔ bi sisambe ɛsɛ sɛ kamea na meti me ni so na dɔfo ne ɛdɛfo ɛbɛ nso asom atisi bi ama me ɛtiti wɔ akyi na nanom wogye me kura ma brɛnsuo sɛ wotu kwan na wo bra wonante na wo bra woyɛ biribiara na wo bra wodi nsuo na twe wa home na nanom adɔfo bɛyi mekuta ma brɛnsuo mako edu wogye adɔfo ne ɛdɛfo ba momfa bi nye ɔmo awawo etu ɔmo fa dodo wɔ makoma miwie me kura me dɔkɔ mako ensia kan koku wom kan malt wom sprite wom koku nsu wom tananum bretuofo enuafo ni nyina monje na nyire adɔfo bɛtena mo nkyɛn ɛkɔ a mammo mu bi di ahyɛ wo mo bag mu adwetwe wɔ makoma ɔba kwadu yɛ adɔm ani dabi chida fomo yi ɔsimi di wɔ nyinaa ba de miwie ye nyinaa yɛ sika eti me ba na mi di wɔ yi nkɔ abla busua na ma sɔre akɔ dabi mi kuta mi nsɛm ɔpepe baako edu 10 million na mo gye mo fɛ tu yawe mu na dɔfo ne ɛdamfo ɛba no deɛ wɔn de ba no yɛde aka wɔn yɛde asesa nkonnwa nyinaa akɔma ne wura iso mu na medase na nanom enim sɛ deɛ mede aba mu nso eno bɛso nti mo bɛgye no wɔ fɛ so ama no dase nyama dase ɔdɔ ɛda mo ase bebree yo na nanom ne sa mi gyina hɔ bia mi gyina ma mi ama deɛ nyinaa kofi na tishin papa Amankwah pom oda from ne nkania kofi na ye osisa na ye dini nua ba menna kofi na tishin so waba opepe ba ko 1 million na nanu monje mo fantu ayewe mu endi enden mi so mu madasi that's say every year no na me so afri hɔ dia pia na nanom abretu for no so wori die na nanom na mo pɛkɔpɛ bi sɛ abretu ni de sɛ pɛkɔpɛ aya me ama me apia de mama bia obia ono ni anom enka ye nyina me kasa mbodi a aja no mani akɔbɔ afaso no magya ebi ewom ensabodi efri aya Mr. Nazif ejra eho na eba papa say aya ne yanko brebo yanko senua ba ane aya papa Joseph Kwadwo Amankwah Asante yedi na what today. So free a akɔnkyerɛ na amono ne ɛba ne fie ɛna wɔda ɔne ne kɔ ɛna ɛkra na sɛnɛ nua dɔfo yi aka kyerɛ gu abra aduane siso a ɛnɛ yedi ne na what today a ɔntumi kasa ɔbɛhwɛ abusua yi saa no asɔre akɔ ɛma bia kua bema esi oso a aka wo nua no mo kae nyinaa so aka sɛ ɔbɔdi sɛ da bi ka na no ɛbɛfɔm ɛno to sɛ 100 Ghana cedis yɛnyɛ edura numera ɛde aka empata agu egye ya ɛnam da yɛ papa Nazif ase da sɛ nyama da sɛ bru da sɛ sika ne bi ɛmra asedafo no na mo hwɛ papa ada na sɛ ama yɛ fisi nipa yɛ ade a ɔsia yɛ ago na no abusia tue na no ma me akwema e wo fo sai loya o fa ya chiri na mo no jemfu a
Abuseni na mwadama wafa mwaso enfem. Ichina ma wafa Amankwah na apamo enne. Bawo wakane chikra to fom. Ama bichi aba ya trasi abo kuntunkuri. Na nanom ye ni ata akọkọ eye ne ba Jeff ne busia na ekase yobia ne musam so fa Amankwah wofo ba ya papa bi metron ana ne wo ba broni asata no na broni bia ne Mampong haka akola ne wo ya antitro ya anti akorabo ana de hu ya ne se yesi pempimja Jessica say ye di Ohina Amankwah pam na wochida Baya ne na musia se wo mu ni asem bia wo monka Eye da fo musia eye mi amade nyina me na ye cha da wo mo ano wo mo se wo mo baya wo mo kuta wo mo se million no enum 500 Ghana cedis Ananum breto ade shibusia mo ada ma monye Jafunti Mufentum pata ya jenti madasi edamasi enyama analo na me gusua me ekasa e ma me apia ma wadama fa waso FM loya also fa waso FM akwasi boaten baby awo bi atibi abusia nyina me gina ha me jama me mame eya me role model Noa na meshane so a mese bedroom kasa maminti meka sabie. Madam Felicia, eba papa me atakora wanya ne baby ko ne ba e na ekasai. Madam se wo ba ya wo kuta ne sam o paper ko. Ana ku ma oni me ne akwasi bo atia busia nyina amanye. Na mfa eni na wotweda. Ya jeti madam asema yedasia enyama medebeba. Yo. Ametua so everybody. No masamoni di na makasa. Mame amonu jemfo abia obia na abraso afemme. Esabodi efri eye amamansa eho eneba. Ose esi oso a aka anuanom aka ni nyina aka so bobodi a ebia na ma akopa no ayi bi efri ade asembeba. Ananti 50 Ghana cedis. Esi mame amonu jemfo aso a aka anuanom ni nyina ne mama ni nyina Sa so na esan efri mame ama amachi aho aneba ono so se mame apia bema esi usua na ka uni ano enka nyina mama ni nyina busuato ni nyina ono so 50 Ghana cedis sa so na ensabode efri obapani bosompem anapani bosompem aho Mami jemfua ne hokani anono papa se abaya ensabodi esi mami amono jemfua so na ka anuano enka nyina mama nyina 200 Ghana cedis na me nye edu anyimra de tutum pata ade enkonya agu eje ya na meda adofo nyina ase ase nyama dasia ebru dasia sikanu bi emra Asira fora mo di aye mami achi akoda do fo nyina ase amaye Yo sabri owura ya sapon be ma ya sapon oduduma o chi aye mo akaba So mi amane ana mi na apia de mala bi obia faso FM Aya mame apia diakon na tachama ene dama numi se bawo ato ebedin eti onana apia adiakon so ose ne nanamum yede ono no ato ne mame akia bema ne mame ti na trese o mame mame fanse ne nana etechema ene dama no wi anu ti mame akia di akosi obaya ne die ewo 50 Ghana cedis
esi maame akua bema so na ka eye abusia to no enyina mete ya ena meda eye o maame ase Joma Mianita Sansona, eye papa, the Sibuati, maybe a mobile mason afemme. Eye somebody every eye Urakufi, eye and in a fee a hot and a back. Ora eye in a fish. A semi or tenada. Na ene ye di ena. Otivika say of a share eye and your noise annual call. It is a simple swag. Na Kabusia turning in 40 Ghana cities. And I know you're doing your rare, and you can pata a good. You remember Bill Biana Drasso affirm me. And say free Antina con a yeseco, a ho, or say Susua, Naka, and you are not money, my money in 50 Ghana cities. Sassona, Nana Kwadwo on a chan, I want to say Koha, I was saying Mammy Bema, a Susua, Naka, a young and my money in 100 Ghana cities. A pino, a one, and it's on their consider a trasso. Yo, Jeff, baby, I will be at Sanasi. And to be at Sante Abato Abetia. Sante no every baby, I said the Church of Pentecost. A whole and I was some and Chebia woman sa a better sayem. Abema yakwane shade. Na ya disikama amadia to papa na what to the ekaso. It was something I Jeff. I was something. A Amankwah. The Church of Pentecost, no. Area crona yen name. So asafuna banedie. Ya di atuja ya Amankwah. You Kwadwo area. National district. Ho na church was some ya Amankwah. Say Yo lawyer, Mema me jemfua ebusua nyina mwadama mofa mwaso emfemme. Ijina ha me jina mama me usua. Ma metima wanya ne ba bi ko. Ne ba usua na ekase. Amusua se wo ba ya wo kuta ne 50 Ghana cedis. Mwadama manye na mofa eni na wo twede. Yo, Mema, Sada aya wakuma papa tata neba jama waka sanie. One also saw by 50 Ghana cedis. But they man adia take a solo no. A drafonia coupon in Shramo. Only I know you now, money. Namofa Elina watchida. Emma, I want to do for our come. You, my lawyer. Sana mammy, I'm on the gym for Busian and I'm Madame, I'm some famous and feminine. The Jama, my cratchy. Or also so by 50 Ghana cedis. Or the mamma number the Athena, what you did a castle. You, my oh no, man, in our Madama, or famous and feminine. Ijina mi jina ma me abra Kwadwo onua nimpon me akoto na ekase wosi wo baye a onua na yedi ne na wotwedai efiri wo for sai so me akwa be maso lawyer so no for ya kire me jemfu a Anita mamio akwasibu aten amushani na and now your mammy are real Muslim.
Ɔsɛ okuta ne nsɛm ɔpɛ no baako. Wada Roma mama akoto sei. Onua abra Kwadwo ti ase ankɔte n'akyi no ɔda ase bi bua no. Nanso deɛ nyame pɛ ɛna wahye. Nilua baako yɛnyɛ yɛmfa ni na wɔtweda. Yɛagye nti madase ma ɛdase a ɛnyama. Joe nana no breto bushia me semoni die kasa kakra bitina ha mi drama me ama die nyina be ma ya chi bampa osi abo ya chi osi abo ne yire mama ne da bichi ba mama abapa bi ama ebushia ensefo ekumafo ni nyina ye bodi e be ya yipemu be ma ya chi ne yire mama ebushie manete se niku Amankwah pam adade bonkum so enda nebushie tnase edi enna mama ni nebushie na mpokwa so di num atunum mu fefefefefe abema ebushie ya akoshete mama so ba ya oni nebushie ontimi beta ha nsole nko bente Mudi asisa enkume akomaniwa so mu madase anano minim somebody no doso e de amamintimi so mu no bedamasi dase nyama dase a odo bedamasi bebre Obapa nyame enhira mu ene kasa me ame wo fa ne da bichi no retu ba mama mu Siamo adama mo famo so enfamily mamba bo monica baby awo bia tie me wo hene ba tie me wati peja wuti bijira ma obro no sofo eya timeti nchama wo mo na ekasei atwati mfofo no panyina wo mo kire wo mo bobere awia yi so dodo na kasa nanso wunu adoma wo no wo mo bofi pamo a One of the Kasubum and a say, one more bell or penny, one more so a woman said 600 Ghana cities. Mamba would cheer, Fedu Papa now watch that. Over power bar, they started that woman in our comb, and then actually, a 2 almost so. Your 2 pata, 600 Ghana cities, Fedu Papa Pata, ya gentle, others. Yo, I make a mamma for a sell lawyer or fire accident. I am in for a catch them more down Roma Montemia. It's not me, Jahama, more Munianum, a table few and then a Russia and a Eka say. Munianum so woman by our woman, Tradian, woman take us so. Woman could tell woman some more pin back, William and Brunina, the buyer, my jail to my dad, sister Penny, Yadamasia, and Yaman. You of a baby, I will be after the intent to better menka. Son of my make a mouse to see a beer. Laya, or several shot a crab and not see a beer. Of I actually baby, I will be also tear me. If I'm in for a catch, I also tear me a brew. It's not having drama, my papa, Mr. Selsu. Sunny, Mr. Selsu, Cassachramoni. Was some mamma say about the end now when you be free. Now, what be so mecano, or say I was Yamaka be, or could tell some of Peno Banco, and the Ghana cities 1 year. Now, far any now what you die at JT, Madras.
na adichirede esi woso aka wosowa no mo papa no na nanom bretu abusua no nuanom nyina ijira ha me jira ma aya adakumse aya wo former presiding elder ono na ekasa kire we Jeff wasiwa baya wo kutane 300 Ghana cedis Jeff J na fedi wo papa na wo tweda Jeff money ya wate ana bantu basofo adie ana papa da baby jina ne dro papa dano a wo mo be hye wani monyam nyame hira wo nyina ya da mos Ago nanano amwatina patasie abusia ambene nyina mwadama mofa mwaso enfemme me wo fo se baabi a wo bi atie bi e ba me akwa ma wo so tie me lo ya wo se bo so atakra tie bi ofa ya akire tie bi saa na ma me amonu jemfu a moye mpanimfu ntina medical bomudi sansa na nanom tie dwom abusia pani tie dwom Anita baby a wo bi a wo no ma mo so mo ntie me ijira ha wi jira ma Anita okuno ayemo gabi ono na ekasai wone na busua wo mo se wo mo baya richia boy aka wo mo so esanse wo fa Amankwah na me so ana mo gabi otimi enya Anita eso ni mo eware no ena na se afrata onka sana wotweda die mu wati amanane abrawa busua wonachi omma na me meka bibi nkyeremo ogabe ne na busua baaya wo mokuta wo monsam eye million no mako edu na nano kwada amamonye na mofa eni wo fa Amankwah ya lita ne wo fa ne na wotweda saa na lita eye mugabe ne wo fa se na na safo kantanka kwa kuwa kasanie wane na yire Anita akola no de ne ye ba eya wasi abraso mu ana ekasa iseme kana nkyere wo no sense ye nyina ye nim sane wo ye kwakusafo ena kwakusafo na yire oba pa abraso mu ase wo mo baya wo mo kuta wo mo nsam wo peno mako edu na ya owra mo gabi ana na wo fa ase na na safo kantanka ani abusua nyina me ma me boite abusua na nanom asnafo wo mo baya wo mo kuta wo mo nsam aye 2000 Ghana cedis abasi watse wushemu bie ya chente madase dada monyina se a enyama Islamu add the receipt now